Wanyane muni Kristo aba nkwa mu. Afei, monwene osoro nneɛma ho. Baabi a Kristo te, Onyankopɔn nifa so, di ɔhene no. Saa nneɛma no na moma mo adwene nkɔso, na ɛnyɛ asase yi so nneɛma. Monhyehyɛ mo agyapadeɛ wɔ asase yi so, deɛ ntɛfrɛ betumi awe, na ebetumi awe n'akye n'asɛe, na akorɔmfoɔ betumi ewia. Sɛ mudi mo akɔnnɔbɔne akyi a, mobɛkɔ ɔsɛe mu, nanso sɛ monante honhom mu a, mubenya daa nkwa. Na wɔn a wɔyɛ Kristo dia no, abɔ wɔn nipasu no ne honam akɔnnɔ asɛnni mu. Enti, afɔbuo inni hɔ ma wɔn a wɔwɔ Kristo Yesu mu. Amen.